Sorry. Ewie de boko boni bieni ya mama ye good race course ena binti ena Dubai enkola ne se emra so se omoba ebe chia nana emi nana hu se ne ma no adwuma no mo ye pa enti omo so ye na ye ti ema nana no se ye adwuma edidi abra ye so ye mechara na emana na enwu ye enti ebeja no pay ya tintintintin na ne se nipa no mo ye mienu ba ko ye choba ba ko ye mpunam enti sa nipa no mienu ni aka bom anana ye de ebetia wo amo hu nana no ma ye adwuma aseda so etato aye de wase wadaroma we onana no na to mom no aduane nyina no se bibi be fe aye nhaya ho ye frɛ na de ehia bia no de aba ha sei to nana ana ye de na to ano choba fo oto hine wa oto hine ono na kwanta kase nini ayiri ntine yire no no kwanta kase ai nini ayire no no ntin kwanta kase yire no no ano ada ma o se o de akua ahene wa nana so da wase ko to no insra ko to ri chenanim Nay masse wa bay ye do abekire no waje watum se ukoda choba afo ano enye se ye do abekire no na fe o ma abetu enim se mpanyimfo wo ho ana o mayi wo afe o ma abetu wo mu ye do abekire na ementi kina no awrisi o ma beti na masse wo mpesa fe ni die ma wo mu se de na first for ne ye no fe ni die ma wo mu no mu so de ni die ama wo enya do bekire na ma na wo sese de bi efri na ekwesu da pa bia mbaba besom ebnada dapa memne dadapa mbaba besom muntimi nhwe ne de ba ya amane obeto ye so obesom na ono so nkura wo mutino ne ye ne ete hu ne nyina ye nyina ye nya bi enti wa ben so na yin ma so wajew ohira wo kusem eya ni gisam ene ye de aba empunam ahema no a na no ko ne kreche no adam perifo sumada roma da de ebu a yebo bipumam aye ne bae no na yibofo e ma ne bae ebra obetra wa ameri duanajo ansan wo koro ti na de fefa wo so am ye beye ma ye no ye fe ye de eye ahwo akwa ye di kadi aseda ama na nane ne penfo na ye da ase a ebru enu twemu no so anka ho ye bae a akola wasom sa ma mene to ni na akra no ukoi bibia o se from banana ya etimben fonso transe no wonno ne yi no se fa me tia na hima enti e bae akra na ye de na si ma mena nan enti e bae de be tia na hima no so afa ma mena so no wo de aye adwuma no se de na ma mena wo ye no why ne pepepe te se de di twa ba ba di fufu ayi empenam so aba te se de kwa na ye de si na de ko be nana anya ye Company for Fabrama penny for Swati. Swati Biama penny for Yam for with the name of Canning in a woman made the fear no awesome. Yen Yaman awesome.
O ma me de rush. Da pa yenyina. Yenyina po na yenyina o heda sumi o de na ma de ba o heda sumi. Ti do ma me aye na bla beto a. Na ma so shira. Sorry. Wait. Opemsuo TV ashafo aha eye na Asantehemaa efie na Asantehemaa himfie na enne ye de nipa bia be kire na Asantehemaa a sebiebru munim se Asantemaa mu dwa bia eye na Asantehemaa dia edwadie bia ekoso wa Asantemaa mu bia no eye na Asantehemaa dia enne ye de ye maami ya be kire na Asantehemaa se toba afo nyina ahema ohima wadaru mebru ya mautin kwan Mutida ase. Me ba ji sam kase kase. But what did you say? Me dey dey kria hene wa. Ana say toba for him edi be na de be di akonwan. Edi na kria hene wa na beti. Yo ene de wa be kire na Asantehemaa Asantemaa mu dwa bia ye ne dia ama na Asantehemaa ji wotum na Asantehemaa tufo ene wa hira wo se ko na koye wadwuma asembe na be ka kire Asantemaa ne na Asantehemaa. Yo edi kan me da Asantemaa ase. Ena Asantehemaa ase kese. Ena ye manage da kese. Esan se me kra ma na anwene na me mpanyimfo nyina yi me se. Me na ma se wa metan na so. A de se ma me no te ho. Enso mo yi me se me na me mra na me metan na so na dwumadi a ma me di ye no. Me metan na chi na me ni dwuma papa ate se wono a. Ti na ma se wa me da na se. Enti toba hima adwuma pote be na obedi e de abo Asantemaa ye nuanom ye toba. Aduane ne de be koso anoa. Ye mpom den sebe ya na kumasema oba toba de. Ba bia me bra to the restaurant. Ye de kan tete toba na de se ye. Oba bibia o kama ye be somo se de fata ama Asantemaa. And now you are Asantemaa mu toba for him. Asambe na be ka che wunuam toba for a wo mu hwe nyina. Asame kan se ye kranchi aye. Di huni e siesie ho. Enti toba de esa hunde ne ye adwuma bebre. Na ya som Asantemaa. Se na ka to mo an se mo fa adwane pa ene som pa enso Asantemaa. Toba for tobai. Tobai. Yadamase tobai. Yadamase mo obi anka sabio. Asantemaa mu dwa bia ye na Asantehemaa dia. Se wudi ni wo wudem wo mpase o ye na Asantehemaa na ene dia. Ene ye na men so ye na be kire na Asantehemaa se empunamfo nyina hema. Ohema ye ma trinko. Ene wona na Asantehemaa hirawo. Ane wodi mpunam dwa hya wo nsa se da wo mo no se o mo hema. Wada uruma bawudi na da wo di kire Asantemaa. Ye di kan me da na ahema ase. Eda ne mpanifo nyina ase. Ye frɛ me na ye edufi. Me da na se pa se wa hwehwem no ayi me ne na na se me meda mpunamfo nyina no. Wode kejetia abinchi race course bola ho se me meda omo ano. Ye de so mpa ani abotre ani akomapa ebesom na ahema etimi sramo obi bia wo bra no bia no omra mebom ne nya ayemra meso na nya fefefe se ade foforo be na wodi bam ama empunam eton akoso go empunam de ene nkwan bia akọ abankwan ene ne ko live super ne ko ede adwankra akrante ohu ede na wodi be wura mama empunam ton no akọ nanim e pa cho de me de be wura mu ye empunam ene ye tete soro wedia
sunowedie aye enama yede ba ahifia yede ya na ahima aduane eti yede no so ba be ka ho na ye sori yede ya na no ahima aduane afa so ye akwasida bi a ebinu bi ane yede ye nkonwa aduane eti obi bia sunowedie a oba kejetia race course obenya sunowedie e de akoye nkonya enwiane abusiafo nana ye hinu a onu na ye mpunam hema na ye siani tobai epunam fo tobai yada wase adehye yenimsa ade achi bia nipa bedidi na se wonu aduane wo fi a abonten na bedidie abonten aduane no so no de amafo agye tum pa wudi a impurities wom eye toba na Ghana ha nyina toba president ena gina mensa benkum so yi toba hin pa chodi ni sen yo me dasi me tia atiefo ene ahwefo nyina yedi kan de asidama otwedi amponyanko pacho bodi ni maye na enkontientia de mebusa na wayi ano na amana ko amaye pacho odin de sen midin di nana anim akari apepio otumfu atipin ni fahene yo Ghana ha toba afo nyina hene enewu ana Ghana traditional caterers ni di mi die omunyina national president enemy omo no anuane nyina national president enemy wow ene yenye toba hema ewa Asantehemaa mu ene yenya mpunam hema ewa ha ayedo ma kire na Asantehemaa ma wo hira won edie na obeka afa wo futuo be na ade be ma sa ni pay yo me da se the woman say Ghana utie yani ayanchia ene se aduane pa yesi ma wodene aduane pa yesi ma nkoso aduane pa yesi ma wariso sana yanchi atre se na futu am de be mo mo se aye aduane a sabi yedie no yani na se ye ka yani doctors enante se aduane anya kama na to ye mo a asem enti we doctor no ye aduane to fo enti da bia dwumadi a medie ni se ma penkrofo a ye treni ma no samu bedi mu nti ne minu ama no mo ma beka ho no mesre se ahu ni die no a ye di treni wo mo da no o mo behwe se o mo de be ye adwuma okay onye ne toba no se bode ne banche boye den a de muta na muta bode ne banche ne boye fo de muta na muta enti manfo bebre se ase toba afo no musisi ye ne a ye ni di fia ye tede di toba no afutuo be na ade be ma toba afo abra aduane bo ayefo afa omaduane yeso omutwa ho yo me da se eni tietiane se anunti na ye ne afre se ye ne yetimi ye me to aduane na me to fufuo 1 cedi enam 1 cedi enko na yetimi ye sa fufuo 1 cedi na 1 cedi ni mu da bi sa na ndi sa de sha ase eni ye de ti kuo no okay ndi kuo no na sa amre no mutimi hu se aduane no bo etini ajusu ya ade atum se obi a wonu woni sebi ekunu ana oni yire ye na yaje atu e so ti da bi edu omu fu se ye ni aso enyafu mu ani sebi obi a woni okura na nti ye ni ehwe wo mu ti obi a omu amaduane ton no emra se de be ye enti banche ne bode boye fo a de omutwa na omutwa na futuo be na de be mo mu onu de meka se omu ayade se futuo ade mo omu se omu ayade se da bi abanche no ba bode anu so eba enti banche ne bode ye fo mu ntwa ne kese ni ye ni di menya sa ani papa ani ya dase abusuafo ye nuanu mu a tonto nuane caterers Ghana nyina omudwam trani ani ye na kasai enti tobafo osese bode ne banche ye fo a mu ntwa ne kese na ye ni di men ya dase ye maame so ye ne kasa na ye nwie ye maame so eye pani a oda Asantehemaa otamo beba na namba to oda rumebru da ho di mayen me ba chao awie be gina anya bode amba to odin di sei na ye fo wa kuma se ba Hema na ba Hema ni de mi di ne pim ene dwani na so da sebre enum na kwadu yadom ene na tutu abebi omo so di mato ano o so won se ba ire no eye ba ade eso bopa ekwam ye ba ye nsia ba ire na ke here bode betima gukom dabi ade betima gukom eye ba ire
say kwa yeka se boni bi anka ye ni a eni be na otwemi ni sene no my foforo magunsa na ba yira ba eti mo da woma so bia so be se wo tire kuma si dwom na be fra won se we helman na se ma so onsa afo amadam ha wonka ho ma me to bre bi obi koto ba yira o se mi pepo na omo de sewa afra pona ube ko fi abesensene no na nye pona nko me ga so bo na be mo me ga so bo no kwede bia me no mo kon na mama ni bi so pade fo na tuntie e so pade fo do ya di butu bi tu ba da breko e tu ba na se me pepo na pa me mama pona nko ato na bu anu ba o se ba de bi di bayira masre ba de bi di bayira buru na papa na to so ko fie ko no aye bayira asai ana no ba ba kan ye me kwa me chen ne bayire se nkola no mo nya sa na de ya no to bi aba ko homa na obi ko fie na nye na me ton kwa de a me fa by phone emfa mu bi enti esem ada e mai wo kuma si dom ye wo Dubai ba bi biara a wo pesa wuti wo tonfo ne na hema wo asase so na wo di free de na so se wo nyon wadi ene ma me na sakina entosi ma ene me panifo amafia ke ho ene bana na wiafe na so se fa mahadia kan wo se won kan ye ho eto mu nyina amra bo mamna fo meche na Asantehemaa sesa asase no na mu tell story na na no mo kon enkodire pa asa no mu nya asase no se baabi amoko fa bayire no enso no akwansidie bai na esimu kwan a mo besere sempanimfo mo amo ade aye san sa aban mo aye bai foforo bebe kwam dan so amrobafo etake ye ma no ye gifo ekwa ekofa adwuna ye take ye ma no etinya mini penimini ye ni ahoto ene nsuo no so ye nya trata ntwe ba yire eje de esia no se ka ba wo mo aye na kwam ye trata na kwam fa ma ye nye fa ntwe ba yire ene o mekoto adwunu so no mo ka no mo boat wo mo di koyi na o se egina he empunamfo edi na musuo so adwunefo edi na musuo so ye so edi na musuo so ye tiwe ye kwam kwam da so se ho pa biton bese me ko so amroba fo ntimi so efri kuma se wodru mampon etre wi a amroba fo nkwan kukwa no so ento mampani mo aye no mo ho ban emaye na enu enchama ye wie kura ye ne ye na Asantehemaa enso be kasa ohima wadar ma adwunefo mo ntia ne mo mra na eje sei mo nyeso ne ye sei adwunfo wase yete ho ase adwunfo yete ho ase ye da se adwunefo de na mo so mo de be ka ho ye yenso ye de be ka ho sei ye no kwasem ne ye na yadom woni ewura otumfo adwumadi a wo madi ama ye wo de atoto dwana no abo ye papa ama ye hunu ye ho ama ye di ye huni ye dwadiem enyina na ye fa akwanya so asre wo mo a ededa de dwana no a yenyi ye ho adi no ye be sre se brame fa wo mekere na nanom nhira wo adwuma wo ye ne nkoso masabi na nanom nso ko a wo mo ko di Asantehemaa si ye no wo ma hu sa ampa ye nso ye sisi ye mfa so abaso na ahye nyame animonyam sre obebire me fa akwanya nso so esre o man penis na daworoma ye gifo nso won hwe yen bi se ne nam no ekosoro nyia ne se wo mo de petrol no and wo mo de engine oil afra no wo mo de akọ nsuo so first no so na ko mo misini nyina wi ase no ne ye de akọ man engine boat fo no ne bo no wo fa ne bo no akoso won hwe ho ma yen no wo tete no ma so no o ma ye ginso on tete no ma so ho e ma ye engine boat no o ma ye bi o ye ne o mo de konsuo so o ma wo mo bi do na o mo de nyinam no o ma wo mo bi se de be ya o mo konsuo so a ne no ma o be nya no se be o mo ba ye nsuo hu se ye wura na de dwom wo mo ma pe de dwom ne bo na ba fam obi aso atimi atobi e se ne sade nam no ene bebire mpe adwene mpunam emma ne nom saa ne ne eye ma ya hodi wo mu timi tu obi afo se adwene de e firi saa bre ya wo ma mpani asi so ojeja no me man se sika kora akofam eno ma nyina beba fam timo ma mani mra adwene so na mo beto bi ma yen wo ma ekọ akon ye de kọ akontuom so ma mpani mi ekwantum ne ye nua no be fa kọ hokoton no nso no wo mo so ntime fa nkọ ho ma ne moa ye ma ye nya sika ne ye fa hwe ne man ne nananom ma Asantehemaa so fa ne to apamfra ye da se Asantehemaa wo bodi ma ye me de Mrs Grace Ajeida akon Mrs Grace Ajeida akon alias Asantehemaa na sakina Asantehemaa ba ko pra ye da se abusuafo ye nananom e wo dwom a ye de bi be kire na Asantehemaa ma wo hira won e wo na Asantehemaa ahemfie e na ye ne wo mo akasai midin de kwam ye wani mfo kukudrofo Opemsuo radio na Asantehemaa ahemfie menhia ahemfie